Be a banu be sabe share wo di mo na kan ho. Anopa ye gya ye kra ne nipa dua hye wonsa. Sempo ama ba ne fa na fa ya nya ha na ma ne se. Na da so yen kon se kura yi. Bebre na no mo hye ase na so mo ni ho. Papa na se da so tiase na se mo gye die mo afusane a. Na ka se mo nyam kan odin. Ayeyi enka odin. Emra ye di wasem oba ye so se papa be ton su pagusu. Na wana wotie su bi o makoma no mo nti asem na asem na nya wo adwuma. Na se wiye na wiye ye de asede ni ka bia ma. Ye da wase so amayin kunimdifo tumi biara enfiri awrade abesolete adwumadie die ye bresa tumi na ase wo Yesu Kristo Nazareth odi mu asedan ka odin so amayin kunimdifo adom nti amen amen nyame nipa nyame nhyirawo nyame nka ho orofo yebetie onyankopɔ asam fasten your seat belt e ka se fasten your seat belt ya e kyese ye den bo modern na fa wo pen na wo paper ne o trodua pen e yo trodua na yebe ko ahengwa nanim na yatie onyankopɔn asɛm enti bɔmɔden sɛ wonso so oba prepare on ye wi a wahwem na wonso wate aseɛ It says, oh yes. Orofo, tie dwom no wate. Benku ho wate. Benku ho. Anybody be po. Abra bibi nto na won se nipa do. Na se bibi to dia nipa be po pa. Why God? What ni bi say? Awurade wakasa o. Onyankopɔ kasa. And then ti na odi aba ase be kasa nkyerɛ o. Onyame ba ma owie ye pa anya nidaso wate ese okrama wati ase no e change data wa ere okrama wati ase no ne wo mfaso ese jata wa ere wawu onyame kan worofo ye prepare for the message ti enyumu pa I hope say enyumu ko preach the word yes enyumu na preach say ka yebo we kura ne ka edum ne ane atwe course nta oh Jesus. Onyame ni mu ha no bi wate. Enka se nyame apao, nyame wontie o. Onyame wakasa, enne nyame be kasa fa o ha no. Wase me trase na me dwendwen na me hwɛ se ade ni nyame wayɛ me sei. Ade na ma nyame we to me ye. Wata ona ayɛ dɛ, ɔtwɛn Awurade anim no. Ade nyina di bo ne wiyo mu yie. Hallelujah. Amen. Ona wɔtwɛn Awurade anim no. Ade nyina edi bo awom ne wiyo mu yie. Odofo ene topic ni atu di say God time. Onyame mre. Yes. God time. Onyankopon ne mre. Enti odofo enwumi ede nwumi a prepare. I hope say enwumi mu nsam. Minsa kan ntam kura nka menye message ka me de nwum na bebo ane ya preach ane ekọ minsa kan ntam a but onyankopon ne mre ne mre ene ye mre pa God's time odofo
yɛwɔ mmere ɛne yɛwɔ mmere yɛwɔ mmere ɛne yɛwɔ mmere nyame nipa last time na mene maame bi kasa yɛ kasa na yɛhyehyɛ yɛhu nkran a mehyɛ no bi ɔno so hyɛ me bi aya na ɔmo nim sɛ ɛno ɔmo kasa a ɔmo nsɛm ɔmo bɛka no yɛn so fa mehyɛ ne nkran mehyɛ no a na ɔno so de baako afam na me so mafa yɛyɛ na ɔsɛ ne kamere ho yɛka date calendar a yɛyu so yɛhwɛ sɛ July atwam yɛwɔ ɛnɛ 4th August ɛnɛ 4th August yɛwɔ nipa calendar ɛna yɛhu yi ɛna yɛka ho asɛm yi ba yɛ Nyankopɔn no ɔne calendar saa calendar no deɛ onipa bi anim ɛnti na asuafoɔ no bisa ne sɛ kyerɛ yɛada no na yɛhu no ɔsɛ saa da no deɛ mempɔ menyɛ dɛn menim agye agya no nkotoo saa calendar no deɛ Yesu sɛ ɔno mpo nyɛ dɛn ɔnim yɛwɔ nipa mmere nipa calendar deɛ wohwɛ mu a ɛyɛ mpa sɛ mmere kɔ woka kyerɛ nneɛma yɛ dene wohwɛ age no wohwɛ wo mpɔ mu a wotum sɛ nneɛma ɛkɔ kyiri but yɛwɔ nyame calendar ɔdɔfoɔ nti ana sister ne kaa sɛ ɔka biribi paa mefa adeɛ no paa ɔsɛ hwɛ ɛtɔ da bi a ɛdu afe bi a February ɛtumi yɛ 28 ɛdu afe bi a ɛtumi yɛ 29 okay good nyame nipa fa ne sɛ yɛwo last year February 29 bɛboa good this year wobɛdi birthday but this year February no 29 this year February 28 and to birthday no wobɛdi ne sɛ wobɛdi the first March and now 28 February. That's a nipa calendar. So first what you say they make what and no atia for mutie say mo dia mo trust na mo dwen na mo hwe say we will be 29 February this year see this year called the Trump next year obedi the birthday say odi the birthday 29 February but next year no bia 20 February no no 29 but 28 February and this nipa no the birthday no ayere only ana. That's a nipa calendar. Hallelujah. Amen. That's a nipa calendar. But ye can nyame calendar. Ye ka onyankopon calendar. And do open him. And to know what you mean dream. Now what you mean tiasie. No more sadre nya sonko adia odofo. Say wu a obeko. Say enhira obi ntimi nsom. Ose Okachi Abraham say asase we me de ba ma wo no wasefo but before there no there will be a slave for 400 years Okachi 400 years but no one years and the calendar but na ni pehwe entuja Israel for share Misraim for 430 years obi baka say aboroso abroso said the Yamaican 400 by Yamaica calendar no ebiso na pepepe I'm just what my pa Yamaica calendar mu de opia no obere say so we hwem kura no a in every month have to be 28 days because all kind of Sunday to Sunday 8 days in a week 7 days in the week. Yeah, times 4. 28. The Gavin one, Yamika and 28. Add then 31. And this all country 31. Ubeb the Broker with the no Diachum. Abroso. It be a 30. It be a 30. 31. It be a C. By Yamidi and a dear out of 4. Obi to Mrs. Sano. Obi and to Mrs. Sa Yamembreno. Ono sombre no ene ye mrepa ono no mre no ene ye mrepa esanse nipa mre nipa calendar entimi so no obetimi hyabo ye nyina ye bebre okoye oluma yi so ka jom se afeso kura bia baba acid radio we dey tino se nyame amowa ebetimi afa
ɛne yɛ wo date ayɛ dɛn wode mae ba nyame date wɔ hɔ a ɔnom sɛ saa date no wobɛkɔ fie ɛdu a biribi ntumi sesa wonni sika kora bɛhu a sika bi bɛba san sɛ ɔno ɔprepare biribi biara according to his time and his season nyame mmere ɔdɔfoɔ enipa ɛka bebree nanso nyame mmere no ɛna yɛ mmere pa nyame mmere no ɛna yɛ mmere pa wayɛ bebree time a nanka wo pa deɛ no wohyehyɛ time no nanso tu yɛ wo nsa nka nanso ne mmere no deɛ ɛba a ɛmfa so wapa aba ɛmfa so waba mabu ɛmfa sɛ wogyidi sɛ bɛba ana ɛma ɔno mmere no deɛ nya duru a ɛane ba na nyɛ sɛ deɛ wokaeɛ no ɔno nyankopɔn wantie watie sasa woka Revelation chapter 8 ato hɔ no a wɔse mehu abɔfoɔ sɛ ɔmo gyina Awurade anim kita totorobɛnto ɛtwa agyidifoɔ mpaebɔ na sɛ wobɔ mpaeɛ ne saa no a ɛkɔ na ɛkɔ a wɔse ɔbɔfoɔ no ɔde yawa ba yɛka yawa a mfa wɔnyɛ example kakra ɛka yawa a yawa te sɛ silver gold silver a yɛde adeɛ den egumu ɔso ɔbɔfoɔ no de ba sei na wabɛgye yɛ mpaeɛ no mpaeɛ no abɔ yɛ na yɛden ɛde agum na mpaeɛ no wɔde agum no ɔse incense ɛwɔ wei no mu incense yɛnka sɛ lafinta adeɛ ehwam adeɛ ehwam yɛ den ɛwɔ mu wa ne nsaseɛ ne sɛn ne nsakyɛ ne sɛ ɔse woka romance a ɔse romance ɔse nkokoro yɛ den edi ma yɛn yɛ mmerɛ yom abrɛ sɛ me no mienu yɛ bɔ mpa yɛ mpɔnyɛ den yɛnim nanso ba nkokoro yɛ den de apene yɛ den edi ma yɛn sɛ ɔbaa tan ba esu a wonim die tia ne ba yɛ den esu a esu we de ɛkɔm de me ba yi na ɔkɔm na bia na kwala na di no yɛ din a esu we de me ba yi na se afɔ ma me ko change ne pampas o ko change na kwala na yɛ din enti we de kyerɛ sɛ incest ne kyerɛ sɛ empire na wo bɔ no ebia saa abrɛ ne kwa na sɛ wo breki na so dia wo kyekere ebia saa abrɛ na sɛ wo bɔ mpaye for forgiveness na so wo dia ebia saa abrɛ no mpo na o tu Jacob ebia on pa body kyerɛ sɛ pray for receiving ebia na so dia o bɔ forgiveness in Bible enti what the incest no ebe fam tina sɛ obi bɔ mpaye obi si ade na bɔ tons why say sɛ wote me mpaye na se onkonkro no anim communication onim ne anipa de den eka ti mane how say onipa no bɔ mpaye no bɔ ne different language or bɔ ne tons why say sɛ wote ne a wɔka no nyame na kasa te ne a wɔyɛ den ɔka no agya na ɛna enim ne a ne ba ne den ɛpɛ wɔse na ho wom ne de incest no be from mpaye bɔ no no de kɔ altar no so okay Revelation chapter 8 ɔdɔfoɔ kan hɔ verse 2 hɔ kɔ kan ɔso ɔde kɔ altar no so altar no wane te altar no nim wane te altar no so Nyankopɔn the God of fire ɔso ɔde kɔ altar no so na wakɔfa ogya agum enti na mpa yɛ wo ba obi bɛte ba bɔ mpa yɛ nnɛ na ansa bɛba nnɛ but nyame nipa hwɛ adwuma a ɛwɔ ho nyame ka no te ase hwɛ adwuma a ɛwɔ ho o wobɛbɔ mpa yɛ no na waba na wabɛgye mpa yɛ no na wasiesie mpa yɛ no ama na ehwam akɔ altar no so ɛnyɛ so bɔ yɛ na na ɛkɔ dabi da because assemble wa nse so do anoka mpo wɔ mpa ibo mu na ɛkɔ Awurade anim bɔfoɔ no wɔ hɔ messenger no wɔ hɔ Holy Spirit wɔ hɔ sɛ obesiesie adeɛ na sɛ dɛn enti na woka okɔ ɔhene anim a yɛ wɔ hyeame a obɛka sɛm na kyerɛ no na wɔ hyeame no de akɔ ɔhene anim wɔhene wakoa wafra sɛ ɔbaa wo nkyɛn a sei na maneɛ ɛna ɔde baeɛ enti mema ne nto w'anim wɔhene sɛ ɔkyeame ma ne nto ne sɛ ɛnyɛ direct enti na ɛwɔ wɔn kronkron ɛwɔ yɛn ntam enti na Yesu Kristo nso ɛbɛhyɛ yɛn ntam bɛyi ɛbɔ ne yɛ dɛn efi hɔ enti wɔse obi amfa me so a ɔnkɔgya ne nkyɛn
de ona me so no be ko agya ne nkyɛn de owo me no ɔwɔ nkwa de oni me no oni nkwa enti mpaye ne nyɛ sɛ oboye na ne ko direct way no yes sorry so ye ne yie e dia kwagya nanim sasa wanya wano akoyika enipa bebre kwa himfie omo kasa timi yika ere ema om be wi ase no mutwetwe dwan e abo mo ka e hona fe mpanyifo be kasa na ummu ade na ate kuremu mpanyifo ha be fa yeso be kasem no ummu ade o fe so wano a wo de kasa ene wahu ente sanete ye abofo no eya paye no fa siesie no no de akọ no akọfa wo jana gum na fe wato aba enti one obebo mpaye wabegye wasiesie no wasande akọ altar ne so wasande wo chakum asan wato entake 1 day entake 2 days entake 1 year entake 2 years it can take 10 years it can take 5 years it can take 5 days it can take 1 day ebeti baba so obanu no obi gina oponchi bible said abra omuchi Peter etwa ne ti no James twa ne ti no ombachi Peter nso asiafo no say no we have to do something that's a twa Peter TV a ye ba ye so almost started bompaye na bro mo bompaye na no mpaye bona no yie den e ba ye were urgent prayers enti na wo hospital wo say ambulance ne bo ban pe ya de we the emergency e see doctors mo jai o mo ye ne den e ba enti Peter de no na ye urgent emergency enti Bible said abra mo shedan wo mo bompaye na Peter so nkukura koyi no a no so gina epo na chi bum mumie me na me ba mo mpae bo no ano kwan ayeden aba mpae bo na ano kwan ayeden aba obi so dia ebia bebo ebe take time be take days ebe take years na so na nya sa mpae ne koyo obofo bi ye hu adwuma won kokoro ye hu adwuma emre asem no ode beba emre asem no ode anu ye den ebeba na Bible say owia wato eden apasasi so e ho na ebe ye adwuma no sa abre no ba ifo no fi say waye wa anadwo osan tu akọ bon say je bia crash no fa ya osi eba ebi di tender eneba etrata so ha bon say ensuo beto bo de pra tender bia to wonya boni amane hawo wonya boni amane hawo atobi pa egba no yi na eyie no a crash wo bi wa bi abubu altar bi abubu ai esuma bi agu bibi nsikwa bibi asibia won esie akware nyomese me papa osi bompa yo odofo e bompa yo ni atu ye nyina efini efiri bibi nsikwa atansi mu se nsuo beto ewiemu betetenda bra ohwe ya beka se bibi si obi pa gba nu kwan yi eba bu so oba beti ejabi atoba bi na ejabi shi obi pa gba nu kwan yi obi pa gba nu kwan yi asase woso timi woso ba bi na ba bi agu agum na obi so de ne de esi wo why oso onu ode on to awurade so no ade nyina di bo na wiom yie David say apemba to me nkyɛn opidu be to me nifa na so me de anyeden erinka mani kuto ɛna me de behwe to odofo me ni ba bia wo bɔ mpaye na kodu me ni mu twan a wo twan awurade anim ne nia wo hwɛ na wo mre a wo pɛ now so God's time is the best na me ni ba bra mu amen ala god eno kwasem se da wo kan no na me mre ene mre pa sasa Yakobon mre ma obia Jesus na oye na de onimre mu so oye de onimre mu ana ye pre ho second Yakobon ultimate na se se da na wo ka se e woni pa karanda na e woni Yakobon so de e nipa karanda na de na e nipa de ni atoso ti sa akromo akra ye we yetimi change time o de ase yetimi change time yetimi sa ateso ba Yakobon no so beti time no so ala so o de time be ka ho a me no mi ne yenim e woni trim o da say e woni trim eti yetimi enwene de Yakobon dwene da pe sa so on na wiase ya ne de ope e na oye de ope e na wo ye de ope e na oye eti ye wo bebre ho a se ye mpaye ano ye bom mpaye na se ano ye yi maye a ana ye pre ho
Yenim se ache but Yakopon de onim konti a oma na ayere watwentwan so saa ba na ye prayer ho ye pentem se oh empire me boy esege ne ya menya eho anu yi anase bibi sa but awrade onim se bia samre no de saa anu ye ne ma wa enye papa ma onim onim se saa time no o de ma wa hu so hwe kra o da se because onim adwen kra wo mu onim adwen kra wa adwene etu owo bibia oye na je onim mre mu pepepe oye na je onim mre mu etinya le se benya botre na ya twen awrade ene ne mre na ya twen awrade ne mre se timinya botre twen awrade ne mre a enim se ye hwehwe biara na awrade be ma ya saka ba ya saka o Yesu di mu Yesu di mu amen nyame ni pa yamfa e bible ne hwe bi yenhwe bibi kakra e wo twero no mu odofo sa topic we ye be gina ha chepa e be take e be 3 weeks to 1 month. Oh yes, because a topic a ensemu enamre yamre mu yehia enti de sabre yenua enchia adofo e on aba Facebook yi nyame ni pasa okwa wa hye nyame nhira wo nyame nhira wo meso ma hye nyame nhira me nyame nhira de hunya ba yenua ba tesatili rice nyame nhira wo I say good morning pastor yes ma good morning tell you nyame nhira wo and Radiski listen to him well tell him we are from man nyame nhira wo bomo de se mo be hye na onyankopon obeka mo ho yenua ba Abraham secretary are you ready emraso say o dey topic ni to o radio God's time onya memory yenua bibi wo Luka nsempa look engoma eti a edikan yen kan bibi wo ho na yemfa enhye ye hoden amen na yemfa ntwen awurade mbre no Yakopon nimbre ene yemre pa nikwasem onimemra eso ode ade ne de ema wo bebrentimi antwa awurade mbre ama omo brabo no aye basa kwasem bebrentimi antwa awurade mbre bebre foso ye ekofa henche soa e wa bra ensese tamo eso mo soa no bebre prayer ekonya enne mrere nu a eso mo nsaka ama ne de omo ahwero mo nkwa nanso ene de se wote ase a Panyifo say kramanya oti ase no ahu won faso say jata wa ere wawu and he say woti ase a ohu won faso nyame wo ensabi ma tana ye boy ye nuaba Betty enyomin onyame nhira no onyame onye ne kese sabre yen ka bibi ewo Luke chapter 1 amen Luke engoma no eti baako yen ka bibi wo ho yen ko nyame ni pa babiko Luka itire baako o say nhyiamu Acid radio o say esanse nipa pii afato won ho so se de yen so afato ye ho si ya afato ye ho si sa adwuma we o ya atam didie ne ebedidi o ne kwase nye o do pa ma ye mix it up kitikiti bi ye wi a o nipa do we hwe but o di opa ma ye ninsam fu bi bo nipa be hwe bebre etu so fa dwuma bi se to ho so a expect say ye be di watem expect say ye be bo di boni expect say ye be gu ani mase but at the end of the day no onyankopon obe hira wo amen o se nia nipa bo mo nsam no bi nya memempe enti me hwe se nyame nipa mo ensam ma answer wo hu say wo ye good job no parce Timothy kasam no ebra yem ne bra enyim tufo kanimu chere enti o se essence nipa bi ere afato won ho so essence nipa pii afato won ho so se obekire ensam a aba wo yemu no ntoanto aso sadia ofiri mfitiase de wona ani hunu se ode wona ani hunu osom ensam no ho
de ma yen nti Acid Radio. tie feropa tie fropa eye me se ah eye se me nso me hwehwe ni nyina mu pepepe free fisiase na twen bio kan tre no ho foundation ho mimi de machine ho o se foundation ho bowdin Emmanuel pa akwasi asante pa eye me se ayeye se eye yenso ma hwehwe ni nyina mu pepepe free fisiase no ma twere no maako mebrɛw na wahunu sɛ asɛmi a ɔkyerɛkyerɛ wɔno ɛyɛ no kware ɔdɔfoɔ ne yɛbɛka kyerɛ wo nei ɛyɛ no kware anya ntro yɛnka nkyɛ ɔse kɔsa nsuo bra yɛmfa ɔyere ngum ma wo yɛnka nkyɛ ɔse fa sika bi bra ne yɛnyɛ nsɛnkyerɛne bi ma wo ne mmom yɛbɛka no kware asɛm ayɛ dɛn ɛna akyerɛ wo yɛbɛka no kware asɛm ɛna ayɛ dɛn akyerɛ wo enti hu sɛ ne yɛbɛba biara no ɛyɛ no kware na sɛ wotie na sɛ wotwɛn Awurade mmerɛ no a mmerɛ asɛm no Onyankopɔn ɔbɛhyɛ ne dia no onyam ɛwɔ abrabɔ mu amen to aso 5 no say Yuda hene Herodi mmerɛ so no kantiri asɛm no ma me Yohane awofoɔ ɔse Yohane awofoɔ ɔka Yohane na awofoɔ ɛho nsɛm Yohane John the Baptist na awofoɔ ɛho nsɛm ne maame ne ne papa ɛho nsɛm yɛ den yɛbɛkan na wo nso wobɛtie na wo nso ayɛ den wohu na wahwɛ w'abrabɔ mu na wo nso wode atu w'anammɔn amen Yohane awofoɔ ɛho asɛm ɛne yɛbɛkan enti sɛ wo nso woyɛ na wo ho asɛm ne yɛ den yɛbɛkan wo nso woyɛ gya wo ho asɛm ne yɛ den yɛbɛkan hallelujah amen yɛkɔ yɛ no Yuda hene Herodi mmerɛ so no ɔsɔfo bi tena ase a ɔfrɛ no Sagaria a ofiri Abel asɔfokuo mu na ne yere yɛ Anod mmabaa no mu bi a ɔfrɛ no Elizabeth ɔse ɔhene Herodi pɛn so papa bi tena ase a yɛfɛ no Zakaria ofiri asɔfokuo mu oni aduanakuo mu oni asantekuo mu oni agorafoɔ kuo mu oni kwawfoɔ kuo mu oni ewefoɔ kuo mu na mo owo nyame akuo mu wamfa ne ho ammɔ brabɔ ni bi wankɔdɔ night club bi wankɔdɔ SXL club bi na mo onyame kuo mu asɔfo kuo mu asɔfo adwuma mu no yɛ den wɔwɔ papa de ne brɛ ne kwan bi bia yɛ den esi hɔ ma Awurade ene bebre adi kuo meetings asi nyame adwuma no kwan eni ba benya mrɛ akɔ meetings eni ba benya mrɛ akɔ kuo programs but asɔre deɛ enya mrɛ enkɔ Acid Radio. nyame fie deɛ enya mrɛ enkɔ abasi sɛ yɛ organize bibi so bisa kwa we ba kurum ha patapa o se pitripi sɛ ɔba ha unim sɛ mo area ha ɔma future wa na ɔba obɛyɛ dede bɛgu masom wɔ hɔ wɔse mo hɔ na mo area hɔ na ɔba enipa bɛtumi organize nneɛma bi sɛi ama nipa kɔ akɔbɔ brabɔne but ɛba nyame mu deɛ a enipa ntimi nyɛ biara nanso saa papa wɔ deɛ ɔde ne ho si hɔ ma Awurade ɔdɔfo nyame hyira wate sɛ ɔde wo pɛ obi bia ama Awurade wode wo kra wabusua wo fie ama Awurade obi mpo mekan watie ne fie mpo ɛna ɔde ama safo ayɛ mpaebɔ hɔ nyame obɛhyira wate amen ɔse papa yi na ɔwɔ asafokuo mu ankɔdwɔn night club bia ankɔdwɔn day club bia ne mum asafokuo mu na ɔwɔ ɛna ɔyɛ n'adwuma ɔsɛ asofokuo mu na ne yire so yɛ dɛn ɛyɛ Aaron mmabaa no mu ba mmabaa no mu ofiri Aaron abusua mu yɛka Aaron abusua mu a the Levite ti sɛ ka ne yire yɛ bɛrima kora nkɔ yɛ sɔfoɔ because ɔmo na nyame tru so yɛ sɛ ɔmo nyɛ asɔfoɔ Levi abusua emu ɛna na Moses firi emu ɛna na Aaron firi enti saa abusua yi a maame fi mu yi ɛyɛ abusua a ɔmo nso ɔmo de ɔmo ho ayɛ dɛn ama Awurade obɛsi wɔ abusua no edi yie ɛkɔ so nansa abusua no ɛne Awurade obɛsi wɔ abusua no kɔ n'anim nansa abusua no ɔmfa ma Awurade ɔmfa ma Awurade ɔrɔfoɔ wɔn na wodi wɔ abusua ama no
na hwan na wodi wabusua ahyɛ ne nsa nyame ban ena wabusua esom no wabusua ne sɔre anopa akakwasiara foforo eba wo kyerɛn ye begu nsa agunsuo wabusua no hwan na wodi abusua no ahyɛ ne nsa na so mami no ofisa abusua no ofi asofo abusua ofi nyame ma abusua yakoye nim o se asofo ko no na na yire ayro e ma ba no mu ba a ofi efe na Elizabeth na won ba no nyina etene wo Onyankopon anim o se na omo ba no nyina yɛdɛn etene e wo Onyankopon anim edi awurade ahyɛde ne ne trene edi awurade ahyɛde ne ne trene de nyina so ene ne trene wasetie omo ba no nyina yɛdɛn etene Radio. omo ba no nyina etene e wo awurade ani so yakoya nim so omo ba no nyina etene e wo awurade anim e ka se obi tena nyame nipa se what you say yeah or you straight obi or you straight ade is straight or you straight or you zigzag one on ka se 2 3 a on ka se ne 1 dabi dabi a dabi enne a Christopher yentisa yempe no kware ye chia ye koa na ya babisi otene ewo awurade anim eso yenso yetene ewo awurade anim ana manso enkachi odofo ye betumi atene ewo awurade anim amen sanse ugwama no ede ni moja abe ohoro ye bone ugwama no atua yaka awasemia no so ugwama no waye de bibiara amaye etwasem no mienu e be sesa ya dwen ene akoma e ba sa ye betimi atene ewo awurade anim na twero no so betimi die ho adanse ye o se omumienu nyina etene ewo awurade anim di awurade ahyɛde ne ne trene de nyina so a ɛho ni asɛm enti awurade ahyɛde ne ne trene nyina so a ɛho yɛ den eni asɛm na oniba efisɛ na Elizabeth yoboni na ɔmba no nyina anyinyini enti ha kakra hwɛ adanse a nyame adi atwero no yɛ den adi afa ho ye trefos amayahu sabri wase saa nipa ba no nyina 1 omo tene ewo awurade ani so omo ye die awurade pɛ omo ye die awurade hwehwɛ die awurade mpɛ no omo mpɛ die awurade kyiri no omo so kyiri die awurade mpɛ so obehu no omo so nyine omo hu na so we nyina kyire no na na yire ayi bonini e ka bonini a oti ase obonini onwo ba oni krata oni adwuma sɛdeɛ ne wuni adwuma no sɛdeɛ ne wuni krata no ɛna nipa mfa onya hwee nipa bu wani mutia why because uye bonini wasai omo tira awurade anim omo ye de nyame pɛ de nyame hwehwɛ nanso oyɛ den oyɛ bonini hallelujah amen orofo ɛdeɛ na oyɛ bonini wɔ ho ɛdeɛ ɛne yɛ bonini wɔ na ɛdeɛ na si wawo no kwan hwɛ ɛyɛ wo sɛ waka kyire ɛyɛ wo sɛ amanfoɔ de wagya hɔ ɛkwala ne nyinaa fa wɔkyi abɛwo ɛkwala ne nyinaa fa wɔkyi aba brokyira bɛnya krata ɛyɛ adwuma ɛtete office nti ɛyɛ wo sɛ mmere kɔ waka kyire onyame mmere wate onyame mmere ɛna ɛyɛ mmere pa amen God's time is the best orofo onyame mmere ɛna ɛyɛ mmere pa wɔse no mo yɛ bonini no mo nyinyin so da dia danseɛ sɛ de nipa ka se wanyi o ma me mpo ya wo nuan mo yɛ o abrokyire kwa de sɛ obi ate ne fie ka Ghana na mo nyina ate compound house a ɛna duane aba na wo na wo kyɛ amankwala ne nketo obi abon de bɛka kyerɛ wo ɛna onyia wo nkɔ nware nkɔ ɛna wo bɛfa nkwala ne bi kura akɔtena wo nkyɛn atete wom na duane kɔ wanu ma ato wo jadi so akombeku enti wodi nya wanu nya oda je sɛ wo feel wo bele because asɛm bi a wateɛ no
wanyi na wote fie na nware ye ene kwala be ware ye na wote fie ti we bi na labor no sese to wo se wase ya musua mu ode empanyifo no wale ansa ne kwala na eden awale ti force obe wale panyin na ansa ne kwala na ware cause yempe akuti abobia ofie omuti fie empanyifo no na die bia ne mo no saa ne ye ka kireo wanyi uba krom ha che ye hu ne wa ye untimi nko fie mpo ye kan age kura obi mpo ye de adwuma retire so still ye hu de eko de eba saa na ni pe ka kireo wanyini na so dofo onyame ene ye mre pa amen onyame na hira o se mi nsem hira ne mo onipa ye odofo na nye obradwuma enye obradwuma he obi ye adwuma pa nyame nipa o receive payment pa eso pa na so still no kire no obi so nya adwuma obi ni krata se de woni bi no but wo toto ne amanyina correct den onyame hira atanso tibiti wona obi a oye adwuma mpo ko obi onya adwuma ko gye how come onyame hira ti se ohu bibi sa no da urade ase ohu bibi sa no peda urade ohu bibi sa no ma wakoma no kra da urade ase amen yanto aso ose no mba no nyina nyinyini na ba se eduru asofuko no so na ore ye na sofu dwuma wo Onyankopon anim no se dia asofu dwuma no tie no eduru ne so se okọ Awurade asori dan no mu akọhye ohwam na ore hye ohwam no na anipakuo no nyina gina adi ho ale bo kakra wasi emiri du ye odi ho do asofukuo yes opo ni nye wanyi na eba wonie opo adwuma wonie krata wonie but still obo nyame adwuma okosiesie asori fie okoprepra asori fie otrasi nyame asori adwuma nyame ebetim na no John the Baptist say eyesi Yesu bekosoro na memu meden bekofom opesi nyame ebekosoro no no mum akofom awo de waba bro kire ye pesi kane niam akofie o wo de waba na wotia soldam ukopa obi krata na weekend wo fa koya adwuma wo de wote wo saa na ye ka kire wo te otra hodin na wadwen no ebu ayi na beti bo nwom no woka no o se me trance na no bi se me ho se ade na Awurade amasa de we atome no sabra me bisa me ho no na me ne me ho didi nkomo no me tini bi se beti yi me na me nim die nti a me ma we to wo e wo mu se woni nan na so me do be kwama na ma so echi ama na ma so nyina asen de on nan po enne nwuma wo to yi obi wo nan e wo nsa na so ntimi ntodo Nyankopon ni sira ene ma onipa eye odefo upon ni nye wanyi ni bibia no edu so sai ese ono tama so ono no ko krini nyame fie ekosi aduhwam no wan paba ene de obey worship ni yira wo o yire da hospital awawo aye nyini mpo nanso oba ena Paul ka Timothy no o se kasam no abrayem na abrayen dai enyim o we skills be say ko be ka say nyame nipa ene mitimi mma me sorry Awurade sanse me yira wo me first born so akwala wo so first one ni so me nko na me hwa akwala no me san hwa obai ntika ma me kwan na ka me nye den excuse we obi abefa but oba ba ye Awurade adwuma na once obayi obofo bi ne be kasa na wonso obofo bi be kasa wo abadwe ne awo so Awurade ene no wase wan excuse bia wan fa ni nyi no wan fa ne yare no wan fa ni pa esre no anka se men kwa Awurade fie o mu se na wanyi anka betima ka se mama nkwala ne nkonkoye na so still oso obaye adwuma no eduru so no wan opportunity ya fra no wan opportunity ene mu bebre ya fra nyame fie nyame adwuma ma ne popo yeti babi e be ya ni pe hu ya ne yempe ne mo babi e be gina dwam ama ni pa hu ese kra microphone ne ho ne pe aso Yesu se ma ne kese no ye wosom no one ne kese no ne ye wosom no enti so obi pese o ye kese a onye akire na wonsom ono ene be ye kese no papa ikoye wo se abra wo hye wono a wo ye dwuma no tio
na nipa ko ne yɛdɛn egyina aduo hɔ yɛdɛn ɛbɔ mpaeɛ ma no this time this hour ɛsi edima nyame nkrɔfoɔ ɛsi edima yɛ nuanom but ɛnɛ de obi kɔ n'anim no na obi twe ne san nyame adom pio obi asafo no na obi sɔre atia no yɛbɛma o drink bi anom ama wayɛ fonfonfonfon na oda hɔ yɛbɛtɔ tadeɛ bi abɛhyɛw na nka fa hyɛ no na nka mpagya na nka ogyina pɔpete hɔ meka gya wɔ sɛ time mekɔ Ghana no mekɔ metɔ shirt bi kɔkyɛ nyame nipa bi mesɔfo bi a na wɔ Ghana mekɔdui yɛ no mekɔsra no Thursday ɛna mede adeɛ no kɔmaa no Friday mekɔɔ na sɔre medui yɛ pɔpete no so na shirt no ɛhyɛ no a ɔde preachi nyame nipa mehu saa no sɛ kara yɛ sɛ aha ne bɔ Ghana to a kam saa kɔɔ shop kɔtɔ obi yɛ dɛn ɛbrɛ no bio mani agye sɛ ogyina pɔpɛte so na wɔyɛ na obi nim o baabi ataadeɛ no firi but me deɛ mahu na mani agye n'ani so asɔ na ma ɔno nso anya power bi yɛ dɛn hyɛ aburokyerɛ ataadeɛ meso mante adeɛ no mfi me pɛ sɛ ohu how ataadeɛ no price teɛ na ɔno ahyɛ no ɔhu sɛ yes what you say good obi so to bi ɛkɔkyɛ obi a wadwodwo last time na me tie akoa bi ɔbɔ ɔnwom ɔsɛ na adamfo bi ne ne yɛ competition adamfo no ma na aduane di odi aduane no a ɛna ɔsate yare adudu gu no eteki 1 year ansa na ɔmo hu ba bi ade yare ne yɛ free ɛnyɛ da na odi yɛ no o teki 1 year yare ne start yɛ obu no to hɔ hwɛ de obi so ayɛ o na ka kom de obi ne ma na aduane ni ba we anu de insta say na those days no esa say wo ye bone na say wo kɔ hɔ a umba enti ne okɔ krini no de ade so wo nan na wo krini no so tabi wo no mo say okɔ left oba right just what ase ye mo mpa ye ma no awade fa ne bone che no nkokro ho ne mɔbɔ na bo ano ntimi preachi bo ano ntimi sai ade na ano Moses say se me kɔna say follow eno mo ya ade na me fa o say senchene ade ne kita no fato from bed na wo okɔ aka kyerɛ mo say my name is Ayandara Yam ka kyerɛ mpanyifo no ɔmo so pɛ senchene awade che no so odia no nyam na so obi de ka no nko na ka wahwe ase ka no nko na ka wade na gu ka no nko na ka be ma na ɔsɛ ɔbɛware no kra ka wa ma biyo ensa se ka ɔte sɛ o obɛware wanyi akana ni bɛgye no de wanyi adunia bɛ na wade mo de mo fa ayi sika bi kɔma ne maame kra na munyi ne papa no munya no afem bɛ san yɛ wade aka ho wade o nipa ase nipa nipa no na so wɛre wo de ɔso ɔmo gyina duo hɔ ɛna ɔmo yɛ den ɔmo bɔ nsɛm bɔ mpaeɛ this the time this the hour minua ba ebia ɛnda minua bɛ ma ebia obi dia ba ya promote obi na yɛse ka wo na nka ma wo ɛda wo na yɛse ka ma precise ɛda wo na yɛse ka ma dickness nanso yɛmfa ma wo yɛde ama obi a odi wachi wo po ɔbɛto wasɔre mu hɔ nanso ɛnɛ de yɛbɛpagya na si w'anim hwɛ umre ne nso yɛ wate umre ne nso yɛ na sɛ mre ne so a onyame mre na wahyɛ ma ne sɛ so a wo dia ne sɛ fampai bɔta na chi fampai bɔ ɛta na chi nyame pa yɛn ko yɛnim amen ɔse na ɔrehye ohwam no enipa ko no nyinaa gyina adi hɔ ɛne bɔ mpaeɛ na Awurade bɔfo bi beyi ne ho ekyerɛ no na obegyina ohwam afɔrebukyia no nifa na Zakaria hunu no na kuma tui Awurade na ehu ka no na ɔbɔfo no se no sɛ Zakaria ensuro na watie wo mpaeɛ bɔ ɔse wayɛ den watie wo sabre no wayɛ den no okrini o no ɔmɔ mpaeɛ sabre na okrini na ɔmɔ mpaeɛ na wɔyɛ adwuma na ɔmɔ mpaeɛ wase Zakaria Awurade yɛ den atie wo mpaeɛ bɔ bra na Zakaria ehia wo ba no ɛna ɔbɔ mpaeɛ ɔmo your age ɔwɔre Elizabeth ɔmo kɔ ɔnimu no sabre no obi expect sɛ ɔbɛba no 1 month time na bibi yɛ den asesa but ɔmo kwaba ɔmo di ɔmo time na twam Zakaria ni sisi even kura no obekrini ayi afɔlumutua no bekrini o isase first nko ogyina no akoto ogyina no afofa ese obu kotodwe ɛna ɔde afofa ni sisi mu nyina yɛ den ayɛ mre ebe den watimi ne yira konyi sɛn but na Nyankopɔn me bra
ese ne ba obewo no no eba sase so woni mebra ese John the Baptist eba ba sase so nyame ne memra eso ade ade bi ma odofo ne mre no date wo ho edu ha obi ntimi nsi kwan da na no Bible say Pharisee-fo no ya say omo ko wen Yesu amu no sanse onipa ti asempo odada ye na omo beka so wasori ene nka baye mo enti dia ban si asuafo no bi betima be fam mu no omo beka so wasori enti yankwa wen na so obi ba so obefa ya tete ne nam na so nyame mre so a orofo obi ntumi nsi kwan Bible say na omo te wo twen emere no so ye no onkukura munkum eba mo da ye hate dia wo hwe wo say Oma wusira ne ma no emre ne so ye tia wo dia bompa ya wate bompa ya no koso a yeah Zakaria wanka so wanyinti oja mpai bobo wanka so wanyinti oja fasting ye wanka so wanyinti oja nyame adwuma ye nyame asem ka nyame asem tie ne mo gusu aye nyame adwuma so fukuo no gusu aye eduru omo so a okokoye na brand ni na no so no na odonfo no to dwom no say Bera wapabo anida so ni na rasano Yehowa beshre senkwa je to mebe he umpa bandia abra wapa ba no se me man so ya so so nya den e ma so nyame nim se ne ewo mu no batumi ti na waye din hwe no ba emre me badu ono abesore ya ba o se obofo no begira ni nifa emre me badu awrade baba begira wo nifa wate emre me badu awrade baba begira wo nifa na obeka tamfo agu obeka tamfo agu o se me awrade madi wanim Isaiah 45 na me biebie ko bena pron mema be po ayasa sepete na baria bia de wonu mayi afiri ho ne asi kwan emre no so yentia se bibia aduane po yedi e wo expiring date ya o ha no e wo expiring date wa mania no e wo expiring date yes no condition is permanent emre ne du emre na du yes wase obofo ne se mensuro mema wakomantu na awrade atie wo mpaibo odofo mpaibo no e wo awrade ani moate eye wo sache encheye nyame ni pato aso no say no obofo no say no say Zakaria nsuro wase nsuro na watie wo mpaibo na wo yere Elizabeth bewo obabarima amawo o yire Elizabeth bewo obabarima amawo na wato ne din Yohani na be ye wo anigye ne ahusan na wonti nipa bebre eni beji nipa be ha odofo nyame beye die bia ma wa ebebro adwene ntiase so na die anigye ebebra busua die anigye ebebre nipa bebre die anigye bebre nipa bebre enti ya ma ne nyo nwa se wanka si nipa nyina o o si nipa bebre ewo bebre ne wo all some and all enye baako ewo bebre ebi nipa bebre ebi eninye enti nese nyame hyirawo na se obi eninye ma ne hawo tro no e no kware se de Theophilus kan se ne ye beka tro no e no kware eye da obi betan na nipa tan betan be ma nyame so na onyama yeden atati osi nipa bebre ni bache ebi so ne nje enti ma ne hawo menua ba menua bema e ma ne hawo se nyame ye wadom a okuruko ye shopping brawo a ne dey oko wani mu what you say yeah enipa kasa bebre enipa kura bi se ukru say ye drugs nyame kuto ne nim da bibia ma nyankopon na nyankopon obekoso ahirawo hallelujah amen o say na Zakaria akomatui o say ensuro no nyame atie o mpaibo ko ni o say efri say obeye kese awrade anim na ore nombo bi sa ana esa biara o say efri say obeye kese awrade anim that's number 15 yeah na why dey ore nombo bi sa ana esa biara e me mai ene ye ba o me message we ye be gina so ache ye be take 1 month ye be preach God's time entine ye nwie ye be sipo ye the time no be pon ye nwie ne ye be ko ye nim
but a man won't hear me. A man moment some. What's a man your day? If you say Obaya Cassia, Timania day, or no baby Sambia, and not and Sambia. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Order for Sha Onyankopon. What's me from a Diana man crammer? Peter. You must be prepared. I don't match a dear. Now you insist you home. I don't match a dear. Onyankopon Radio. O to me a dear in a year. Oh, no question. Was see obey a cassia. Sha Enipa, I already anymore. One can nipanim. Obi pekasia wo nipanim. But yama ye kase no anya wurade anim. Osi osikani ne wo yeden ewuyi. No hiani so yeden ewuyi. But at the end of the day no hiani no wo Abraham kokum. Osikani ne kase no ye onipanim. Enu wurade anim bi. But ne we nkyira say wudi wo osika obekọ hell that be. But osika no fasa suma wurade. Fire dear wurade pen. Sanse David said, "Me who what in India na senior day." And the pen ya wurade dia. Te fata se me no mienu ye dia de pa. Wasi Emma Bobensa ana ensa bia anya den. Ah. Minia bema. Enne ye bebo mpaye. Ye wi ye bebo mpaye. Worship no so ye wi a ye bebo mpaye. I'm a pregnant woman. Omo nyam ena omo mpawo. Na me pese enka mema no ka bema bi be friend se mi gina mama me yire. San se Zakaria ena ko ye adwuma no enye Elizabeth ne yeden e ko ye adwuma no. E Zakaria ne ko ye adwuma no. Me se enne de ye starting from men. Ti mema ne se wo ho na wutie mi a emo abunfu. Onyame e de na samaba. Se oba be yaman. Wa se Obaya kesiye emma bobesa nya den enkana no emma bobesa enkana no hwe nano Isaac ejirama Rebecca cause Isaac hu say ni mame Sarah echeye ansa no eden onyinsɛn ni papa Abraham echeye ansa na onyinsɛn no enti wanya 60 years still ebanya den emba eso ko bisa urade Isaac ko gira ma urade ne yire Rebecca emma urade ye den ehye ne dia no nyam osanyi nsan wie ye no sila oba ne tiwa na ne yam je kukuru oba ne tiwa na wo fefe se de menu ya ba wo fefe no etoda bia na aye bete toda bia na ni su birim no etoda bia aduane nya ne de eso didi sina kwara de adidi Isaac hwadi wasi dabi me hwe sa de akiri kwan ne mo me nkoba bia se urade wore me den meko Isaac sa kodi ma ne yire o kan Genesis 25:21-22 a ubanya sa story wo ho Isaac sa kwa urade nche ko bi sa urade de wone ma ne yam urade kasa e urade kwa na ni mo o wakasa Oh yes. o kasa o se amamienu ene wo ya frono mu no mba titi o mu urade e kasa e Isaac etima na yire menu ya bema den na wudi ama o yire yare na abo yire na den na wudi ama o yire this is the time, this is the hour as bema over sorry okay John chapter 9 verse 1 nyamini pa ya fast can be me fast John chapter 9 John 9 chapter 1 ase na oritwa mun ohunu onipa bi a nani afra fi na wo oso ohun it's okay oso ohun nipa bi a nani afra den afra efi na wo mu o ka kye say abrante no abra enyi se no ye den nani fry e woni na yem enti say oba anyem a anything can go on against the child. Oh yes. Enti say bema wutie me ye entra se dima oyire edu sabra na mana yemre dima oyire sanse obanyi sen a eni bebre ni pa bebre wani a omde hu kwala no yefro mu this time I say meba wo sori gina na wudima Isaac dima na yire this time
Zakaria ko ye nyame adwuma nyame kai na yire onyame hu se ne yire ne ebonini nyame ma obi awo enche kwasa o onim die ntia o ka kire manu ayire esam se mame se wo ye bonini nso bewo hallelujah amen o se akwala no na ne fry efini na yam mini abema e de na wo ye awo ne ma de se time ese wo ye nyame adwuma nyame adwuma no ese wo ye na nyame eba besra wo no yire amen enka se oyire kwaso de bia nyame be yanka waye enka se yasum nyame ya nyame be yanka waye nyame wo mre o se nia wo be wo no enipa bebre enipa chi enipa bebre enipa chi ebe ye nshira amawurade amen ebe ye nshira amawurade entimi nua ba me nua be ma ene de sori e o se enfa bobebsa anansa bia nya den enka wano ha unso ba nyinsan a ne odi ni bi na kwala didi de wonom ebi na kwala ne nom entimi nua ba a wonyinsan sisi akwala no wate amen eni di wukura tem sasa odi di wukura tem akwala nso di wukura tem kwala no benyi no oyo papa di obedi na kwala ni di bi vampire omusi eden vampire kwala no benyi na tonso nko na kwala no yeden ebo sasa last time na me hwe ayi bi program bi oba na nyinsan na wo dware na de camera no aye wo dware ni nyina no oda swimba de no nyina kwala no so ada ye fun na wo keka no we kire say ne wo ye na kwala no so yeden eye bi enti umuna nte obi wotimi wo sa kwala we de o se wona pa amuna we de o de se wona onye mu no ne wo ye no twa kwala ne foto bini ya be ma sare wate o mu say utu anamo o bua de oba ne hia bia wo to prepare but very very important in your spiritual support and not the other hia pa spiritual support for support o yire emra so abra wo bompa ye man sa abra kwa na obesori akeka de anya kire wo but eno no nsi kwan se memmo mpa ye man obunsam de ye no obehye se wo ma wonye tama wudia ma obi no sa tam ne nipa no kwa wo sori ya ade anya obejai e ye obunsam no uhu bibisa unso mpa ye na ye den e ye dwuma that's obunsam ya de a onipa no ho be ye obufu a obejai ba tam na wo ye no sa tam no onipa no onya de a woni beji to beka say na me kwa me mo mpa ye mane bio no this is a time when you abema sorry spiritual support e fa ma oba enti o say today me nua bema mennom ensaboni bia mennom ensaboni biara ene alcohol ateki bibibia ensa ono nsa e dey na alcohol de ba alcohol de ntokwa ene ba alcohol e dey enum guase ene de ba obitimi nom nsa na akogina dwem no aso na sensa anase sisi no ne nsa enye nsa nka wonye sa ensa nye alcohol at the last adwaman ene ba alcohol e dey twamamo ene ba ensa enye you can be Revelation chapter 17 1 and 2 adisem etidunsun Revelation chapter 17 Yohane adisem eti ayedunsun tichimba akono mienu no no se na obofo ma son a okurakura nkruwa nson no mu baako ba me e ba ne me be kasai John the Reuter na ekasa no ani so de hu a ye fa ne ko patuma be police no onyame eyi kire no enso ano nso no emu niam ne bi no oso na obofo no ba so a okurakura nkruwa nson no mu baako ba me nche ne be kasai be ka se bra na me nkyira wo odwamanfo kese a ote nsuo pii no so wase bra na me che odwamanfo kese na wote nsuo pii so no
ɔte nsuo kɛseɛ a ɔte nsuo pii no so atamuo atamuo ɔno na wiase ahemfo ne no abɔ adwaman wɔse ɔno na wiase mu ahemfo ɛno na yɛ dɛn abɔ adwaman na adwamammɔ no ɛnsa no abobo wɔn a ɔtete asase no so wɔse na adwamammɔ ɛnsa no ɛyɛ dɛn abobo wɔn a wɔte asase so ɔbaa no ekura kuruwa a ɛnsa yɛ dɛn ɛwɔ mu na onom a ɛde adwamammɔ ɛna ba ɔdɔfoɔ ɛnsa nyɛ wate ɛnsa nyɛ wɔse mede ho kronkron bɛdi wɔ anim abofra no nyame nipa yɛkɔ yɛ no mu ne anwie tam no nti yɛbɛtoa so next week ɔse ɛfiri sɛ ɔbɛyɛ kɛseɛ awurade anim na ɔre ɛnnom bobensa anaa nsa biara na Honhom Kronkron bɛyɛ no ma afiri ne nayam ɔse Honhom Kronkron bɛyɛ dɛn ɛbɛyɛ ne ma afiri ne nayam enti akwala bi wɔ hɔ a ne nayam mpo ɛna Honhom Kronkron hyɛ ne ma enti na meka sɛ bɛrima wo yere nyim a gyinama no ne bɔ mpayɛ ɔbaa wo nyim a bɔ mpayɛ ma kwala na ɔhyɛ wo yam no ɛwɔ mu so wakɔ doctor ama yɛ check bibia mu bu fine we thank God for that but still pray sɛ nyame Honhom Kronkron hyɛ abofra ne ma sɛ wɔsɛ Honhom Kronkron bɛhyɛ John the Baptist ma mpo firi yafunu mu enti akwala bi bɛtima firi yafunu mu a wɔse abra a woda me na yam no ɔka kyerɛ Jeremia woda na yam no ɛna me hu ɛna me twe so I set you apart tiram sɛ na ɛbɛbɔ mpayɛ ama apemfo ɛna obi ohia ba ɛbɛbɔ mpayɛ wɔse abra ɔhyɛ ne na yam mpo Honhom Kronkron bɛyɛ dɛn ɛbɛhyɛ ne ma mpo na ɔbɛsan ba saase so ha ɔse mpo na ɔbɛsan ba saase so enti ɔdɔfoɔ hwɛ onyame ɛwa de pa ɛde ma wate ne akyɛ no ne wɔbɔ ho mpa yɛ ma no sɛ ne nyame prepare no nyame prepare saa deɛ na ba na statistics pia wobɛhu nyame Honhom Kronkron tumi na hoɔden bi ɛbɛdi anim na ɛba saase so wobɛhu anigya bi a ɛbɛba ma wiase nyinara ɛhu sɛ ampa nyame nsira no aka nipa bebree first na ka wo som wo na nipa bɛsom no watua ɔmo ka to asom ayɛ na yɛmi wɔ ha ɔse na Honhom Kronkron bɛyɛ ne ma afiri ne nayam mpo na ɔbɛdane Israel ma mu bebree aba Awurade wɔn Onyankopɔn nkyɛn na ɔde Elia honhom ne na hoɔden bɛdi n'anim akɔdane agyanom akoma aba wɔn ɛma so ne asum ɛne asoɔdenfoɔ akɔ teneneefoɔ adwene ho na wɔsiesie ɔman a waboaboa wɔn ho no de ama Awurade na Zakaria si ɔbɔfoɔ no sɛ adɛn na mede bɛhunu yei ɛfiri sɛ mabɔ akora na me yere nso abɔ aberewa na ɔbɔfoɔ no bua ase no sɛ mene Gabriel a megyina Onyankopɔn anim na wasoma me sɛ memɛkasa menkyerɛ wo na menka wo nsɛmpa yi na hwɛ wobɛtɔre mum na worentumi ɛnkasa de kosi da a yenum bɛba mu ɛfiri sɛ wanyɛ me nsɛm a ɛbɛba mu no ne bebree no mu ani na nkurɔfoɔ no retwɛn Sakaria na ɛyɛ wɔn nwanwa sɛ wakyerɛ asɔredan no ho saa na ofiri adi no wantumi ankasa ankyerɛ wɔn na wohunu sɛ ɔkɔhunu bibiri asɔredan no ho na ɔno deɛ ɔde ne nsa ne ne ti na ɛyɛ nsɛnkyerɛnne na wantumi ankasa na ɛbaa sɛ ne som no wie duro no efiri hɔ kɔ no ne fie na ɛnan no akyiri no na yere Elizabeth nyinsɛn na ɔde ne ho sie ɔbosome enum ka sɛ sɛdeɛ Awurade ayɛ me ni ɛnan a ɔde bɛhwɛ me sɛ obeyi mahohora afiri enipa mu ni ɔdɔfoɔ this a time ɛyɛ nyame nipa edi si wɔ ha amen this a time this a hour ɔsi Zakaria anyi ani because wanyi ɔdɔfoɔ hwɛ nyame asɛm
sɛ wobɛgye adi sɛ wonyini waka no ɛbɛba mu Oh yes. deɛ watwerɛ no ɛbɛba me akenkan wɔse manyini ampa ɛwɔ mu so wanyini ɛwɔ mu sɛ wonni krataa nanso Awurade sɛ nka nkyɛw sɛ wobɛhyira wo Awurade sɛ wobɛnyinsɛn na wawo ɔba na wobɛto ne din sɛ John Yohane ɔrɔfoɔ menim ne aka kyerɛ ma wo na wo mpaebɔ no ano yie aduru Amen. onyame sɛ nka nkyɛw sɛ ne mmerɛ no ayɛ dɛn aso sɛ ɔbɛhyɛ ne din anuonyam ɛwɔ abrabɔ mu twɛn Awurade na tra ne nan ase ɛmpere ntam ɛmfiri n'adom ase na wotwe sɛ nɛ yɛbɛtoa so nyame nipa bra mu na afei yɛmmie phone lines no to Amen. amen Amen. Pa asɛm the quotation where asɛm ayɛ dɛ paa. amen San sɛ tie filo ɔte asɛm no. Wantwentwɛn ne nan ase wanyɛ surface. dabi Because Luke tie asɛm no. Luke na nadafo paa ne tie filo. But Luke ɛsakra ɛgye Nyankopɔn asɛm di yɛ. Ohun sɛ a ɔwɔ yɔnko bi so wɔ hɔ a sɛ wate asɛm wie ɔno ko antena asɛm no so. dabi Ɛgye so ɔnso ma ɔhyɛ ma na nadafo. yes Tie filo so yɛ dɛ ɛgye asɛm yi di. Etu ɔte asɛm no ɔno so twerɛ letter de kɔma yɛ dɛ tie filo. Sɛ asɛmpa a wateɛ ne nie ɔno so yɛ dɛ ɔte asɛm no yɛ dɛ ɔntwɛ mu maako sɛ ne Awurade asɛm teɛ no. Ɛna yɛn ho bebree hɔ a ɔbɛgye Awurade adi. Ɛnam sɛ ɔbɛgye Awurade di yɛ no. Ne nyankofoɔ na sɛ ne namfofoɔ no. Papa obiara. Sɛ so watwe ne ho afiri wiase. But ɛnam sɛ wote asɛm no sɛ the Bible sɛ ɔsɛ yɛ ka wiase fa na nya kɔka asɛmpa no. Eti wadanfa na sɛ ɔyɔnko na ɔno so nya asɛmpa ne ni no. Ɛsɛ wo na ɛnam wo so na wo ma nipa no so yɛ dɛ agyi die. amen Na wo ma nipa no so yɛ dɛ agyi die. Ma nko a wo ntra asɛm no so. Ba wo so ogye baako no agye no fiefo nyina. Eti so wo asakra ba Awurade mu a ɛsɛ wo ma ɔyɔnko no so yɛ dɛ ɛbɛgye Awurade di. So that ɛsɛ wo so ma ɔno so bɛgye Awurade di. Eti ye wo bebree hɔ a nipa wɔ mu na so asɛm no mo fa anya adwuma ɔmo nka asɛm no ɛnkyerɛ afoforo so ɛma afoforo no so nya nkwa na sɛ Bible say ɔsɛ ɔpɛ ɔbɔnefo ne wu na ɔpɛ n'adwene sakra eti sɛ ɛnɛ sɛ yɛtema bɛgye Awurade adi a yɛma wɔn a wɔso nkyɛ asɛm no yɛ dɛ ɔmo so bɛgye asɛm no ni na asɛm no na ɛnwanwa Zakaria ɛyɛ obi a Bible say na ɔyɛ nyame adwuma awa fukuo mu awo free Israel man na me de ne say Bible say na ɔtre ɔne ne yiri nyina ɛtre yes no mu ni ba kasɛm no no mo tre Awurade kura tumi ade omu ho adanse yes no mu ni bo no me boni but no mu complain because my antino Bible me say Zakaria ebo Awurade so bo say oh me yire enwu nti no me nkosoma Awurade eso dan nyina no na okọ asọre fie kọ bọ mpaye ekọ hye ohwem afọde ye no o de ase na ba ma mu no oni ba so na ba ma mu ena ye Kristofo bebre ho a enam awo nti na ba ma bu enam adwuma asenti ena yare bia ato no ana se asem bia ato ne nti no na ba ma bu se a ebi ama Kristo ni pa na eti we ato mi ana se maji Kristo di na ati Awurade o ma me aye boni mi ntimi nwi na so Awurade wo mre de mani pa da sani biara amen se Awurade mre ene mre pa amen Zakaria ne yire o ma mpa aba o mo de mpa ebo amen ɛyɛ Awurade adwuma dan nyina na Zakaria kɔ Awurade fie kɔ bɔ mpae kɔso ama we anto no suntu dia sɛ oni banti no dabi ɛso ka na minu mienu a ke baka sɛ bia ahu ana sɛ bɔne bia yɛ yenti ɛna Awurade ama saa ɛso yɛ de ato yɛ na so na omo gyi na omo ni sɛ yɛnya Awurade bɔne kɔso Awurade na kora di omo adanse because ana omo so omo gyi omo ni sɛ omo tre omo di Awurade asɛm so dan nyina enti pɛsɛ bibu sa asɛm minu mienu yɛ di Awurade asɛm so ana sɛ yɛ tre Awurade anim a yɛ di sade na yɛ bu sɛ Awurade no dadada na ɛma yɛ no kɔsɛ Awurade me yɛ kyerɛ sɛ Bible me kyerɛ sɛ no omo tre
no otne that's no masa ba kokora and then say udi 40 years 45 years now moya oh yes I ka chiri the word read here otimi ngu biem the word read here oh be ma bia ntimi man nchen ba be say be ka cho say the word ne na awrade twi awrade wo mre de man independence ne biara awrade wo mre de mo biara oh yes because when awrade adwe bia sam na wo de ma wo a odofo ohun so hwe awrade wo sisie bibiara ma obi biara o time ma obi biara onim se bia abana wo be wo no obeye ni patitru ama wiase onu se ebi awo no nipa na wo be wo no odi ensanchana se odi adepa bi e ba fie ho na se awrade ese twen na enimre mu no obemo hunu na animonyam Zakaria na yire mo paba Elizabeth mo paba na so Bible say awrade bofo no ba na be show aba catch Zakaria say awrade tie wo mpaibo no Vese be catch say na awie awrade wo tie wo mpaibo amen awrade wo tie wo mpaibo amen so be di na waja nwinwi na waja complaining na awrade wo tie wo mpaibo amen mpaibo ya na duru nanim amen ye no bebre ha ye bompa ye nyi ehun ni ye nyi ehun tum say ye mpaibo na aye adwuma eso mpaibo na ye bo ne dan nyina no aye adwuma odofo so be bie wani no ma ho so no ma awrade so aya awrade asama aye kese a mpaibo na adu awrade anim na awrade so be yi wa no amen awrade obeyi wa no amen efa ho na wadwuma asai efa ho na awo ho efa ho na krata na wuni no so o tiri awrade anim a mini say awrade obema de open no abam amen awrade mema de open abam amen etima mu ho abofia arofo tasa Zakaria na yire Elizabeth awie no omuhu awrade animonyam amen omuhu awrade animonyam amowo John the Baptist na John the Baptist so be yakese aba Bible ka say one na wo nti no Israel fo nyina ni beje amen omu nyina ani beje say no oyeni pakese bi awrade siesie no one na yam Bible so say yefunu mpo na nkonkora ya de ahye ne ma amen amen na nkonkora ahye ne ma odofo stop complaining na fa ho to awrade so na ni biara obusa awrade no awrade obeye that's why no kwafo ampa oya no kwafo awrade mra ne mra awrade hiraw ampa odofo ye bompa ye sabri ye bompa ye sabri se wunyi sen ye bompa ye se opa awo ye bompa ye Jesus onyame asam emma kwa eba se ne ba ye na be ye na dwuma ti sabri wo sai Zakaria menim say oyire eye bonini na so benyin sai ye bompa ye menu abema so de gina wo na so edima wo yire sabri Azek tu anamono onyame tie oh yes ene de u ba gina se Azek u gina se Zakaria wodi ama wo yire ede na ya wo ama wo yire krata na adwuma sem ana edan ena ope akotre ba bi ha eno so betima ya wo oh yes aye bonini wo ho o bompa ye udi ama wo yire sa wo yire nyimwa udi ama wo yire wasi ya wo abofra bia na nani afra e wone na yam ha kwala na oda na o yire yam no onyame mie nani amen wasi empo me de on kokuru be tinanim abra o hyere na yam ye bompa ye se on kokuru sabofra na o hye yefro no mo amen ade bia wa start o faale bia wo de akoto ba bi eyenyi sen wate oh yes Lord on kokuru fa ne san toso sabre bompa ye sabre odofo masoto ya ndere kabaraba lima sikaba ya nderebe sandori ya nde kabaraba in the name of Jesus. Lord, we thank you for your word. We bless you. Wasem otumi wa hoade e won kwa ye de wasem ayesafo bie wo mapem na no ka kire manu ayire sai obenyi sai wo ye bonini so obewo obi biara wa ye bonini awrade oh found when I'm found Lord as you pray Bible said no for the continue Zakaria nifa no ka se Zakaria onyamia tie wo Bible o ma ba bi da bo mpa yes wo awrade papa answer your prayers today in the name of Jesus. Anything that you have broken their prayers, anything that they have broken their blessing,
We break it in the name of Jesus Christ of Nazareth. Masuto yande kabarabo liyanderebe. Spirit of the Lord, take control. Yeah, the pregnant women, we soak them in your blood, Father Lord. We tie the child with the blood of Jesus. And the brain that the would have put on the child, we break, we open their eyes, spiritual and physical, in the name of Jesus Christ of Nazareth. And we pray for the Holy Spirit to lead them. In Jesus' name we pray. We thank you, we bless you. We worship you in the name of Jesus Christ we pray. Amen. In your tell is rise. May the Lord bless you. May the Lord bless you. Beatrice Bonsu, may the Lord bless you. Oh, Nana Akosia, Onyame Inshra, oh, hey, Sabre, Onyame Inshra. Onyame Nyokasia, Rollins, Nana Kwame Chum. Yaminipa, Yamishra, Onyame Nyokasia, Ontina Muchra. Pamela, may the Lord bless you. Mama Tina, may the Lord bless you. Secretary, you are welcome. You are welcome. The topic is God's time. Onyame Sabre, other 4 minutes, my friend. We have just 5 minutes. Never started worship. Until over to my friend. Who you be my friend? Freddy Moire, me here pa. 003232 3232 3232 Fred. Aha, I feel my Facebook no enko off. What of Fred what? Fred na onyankopon and then na sam na ba. Fred, unyin senya Fred. O peba Fred.